Abusuafo mpani se akom eni aduro akom enyi ntwa ho na se akom enyi ntwa ho dia na oba bono east ana oba teachman north a Komfoɔ a wapempa emu baako ene ye Komfoɔ Asumadu obo Komfoɔ de kyakwan ewu twobodom na wapempa papa yaka tete adoma nkomasem dia Komfoɔ Asumadu enimte na neso ebi emada enenti yaka akomfoɔ a omoye mrante kwa na omowa hobrase obu ema mpanyimfo a akyese Komfoɔ Asumadu eka ho na ohwe suman a odidi dwuma na akyese oyobinfo papa Komfoɔ Asumadu eye obi a owo akofomma anase owo achemadefo a pinyina wode omo eko akomdwa ase na nana Asumadu ekomye enye ne fitide borbor baade a yewo no efiri ni na yam ena one nanam eto kesa wode nanam som apsine ni so a wapija nanam som eni adoma masem ewu twebodom ayeka opemfum okuni Komfoɔ Asumadu dia na kyerese oye patabribi okuma neni bofo a na kyerɛ kwan ewu twebodom wohwa Komfoɔ no ekura empire yeka empire a na kyerese eye etaya yetwa Africa akoba mu na osen kura sekan na wawoso ne ho enti owoso adoto Komfoɔ Asumadu ekura mpire a enye akyamefo ntra okura mpire na eba sunsun mu a eye akodie a ekura no ene sekan enti otwa ne ho na otwa ne ho a na kyese otwa binkum atwa nifa wiase nyinaa tumi bie ni ho a obetimi ene ne edi asie enti eya na otwa ne ho asi osa hire na odi egu n'ani so bibisa se denti ena oto hire eko wiem na osa ne di hire egu n'ani eye bosom ana summan bia ewo na hyansode na summan bia wo kwan a ofa so edi ne dwuma enti hire no ena ye na hyansode anche otoko wiem na wato apa asase so na odi bia atwa n'ani so akyese ampa oye doma nkoma me magana fo eni wiase afa na nyina ate ase se Komfoɔ Komfoɔ Asumadu wapense wodi sunsun adwuma bia kojana obetima ye amana wie peye na yeka akomfoɔ mo bono ne bono east ne ahafo ene asante a na kyese mududo na enya akomfoɔ a omoye azaa na mutwantro ede kyerɛ amanfoɔ ene nti sepemampe yebodewu afa Komfoɔ bi ho a no wo se eyakomtrudo eyakomtenene ayakoma no kre ewom asa Komfoɔ no onfa nkontompo ena edi dwuma eno ena me ya chipra edi Komfoɔ Asumadu eho ensem ebrawo na eka Komfoɔ Asumadu a na kyese ono tie wode nananum nama ene amamre kwan so ena esan yarewa epaifa hudi epase bambo edwuma dia na oye kufu okunini a kyese odimu edidima pa eni nti se payi ena eko akyew eye yaredom ene dawso obusua ena eko atie wodwuma sem eni musikasem dia mesho sefuani ekyire Komfoɔ Asumadu asoeye na obetwa benkum atwa nifa abɔ ho pan a esu bi emada Komfoɔ Asumadu medike akyew so ohwehwe na ekyira kwan ewu twobodom aha eye poana ana afo emisa okofu the first fashe ase ena ohu se Komfoɔ Asumadu edi ne dwuma anase oboa ama nananom som awie mudie mesho so be share video no obe like na drop your comment enya coupon so extra wo dwumadie bia Frepma Pem TV ewo 0543315636 na ye ne ebeto kese nyankopon extra titi doma nkoma enya okese